Abusafo said the two money no. Bidi Bono ana edru so no. Awianom ne the two money na ye call atnaye asoye na omukwa ya amamre ne amane wo no a afinsia atwene omukobɔ omuo ene ade a yeso akonfo wa apakam a ye de konfo ekoye na okoye amamre ne amane esefata ewie ye ne yesade ne ba na chi de adrei aya bidibo a ne mpanyimfo kiremu sebra so a ombebo bidiem na bidie na se kire nyina aye anibre a tetemre bi eko a wo mokoye agina muode ma asanteman wo mo nananom na wo de kai wo mo ebra wo no mbo bidiem eti bidibo no ana ahyase na de won ne se ebre we ye bra empo obosomfo ane konfo wa ha no omotam keke ana mo no na odi bidie na dura ne honam nyina na eno so ye de atum ye de akọ aseo akoye amamre ne amane esefata eno ana ese aduru so a o ma hyase eboro ntwini mu eka ntwini sane ebe ya ye twen sabra ne beso na nananom abosomfo ne akonfo wo mu nyina pie ebi na ma hu se ye wrai won ne ba no no de anya complete ada no amotam ene say afi ne nation foforo de be ma abosomfo ofi abaafo bo so ye fa onua panini wo de pan ofi abaafo aba ya fi ne data foforo ente nya mo no to won ko hyem owi ara wo boda nta no be ma abosomfo no prihin wo de ti wo so be boda nta ni bi be da me mo da nta adentina mo bi be ma sabo wi ara me so ma bo bi ma sabo ana me bo won mo ita me so mo ye eti abo bidie amamna ko aso be ma abosomfo no ye go so ya rese ye benya omo a oma mo da nta ni bi na ya no omo adi nkomo na ya hu se ne sia eti ano no ye go so a ya namu a ya rasa ya nsa abaka omo a oma mo da nta ni bi na ya no omo adi nkomo eti ya ra se ye be wura fie wan kasa na ya ko nananom awboabo a omo ye omo de pie na bidibo no ya de ahyehye so emrantie ewo mu empanyimfo wo mu ane ade a obi a amubie na wo mabɔ bidie ni bi awa hanom a anye asem keto a ma ne mrantie no ba ko bienu bi amɔ nkomo na ye misa wo mo de akɔ ma mini uni nkomo kakra branse ma me wei ade anu ayi mabɔ bidie kyerɛ sɛ ya mamre no kyerɛ ni abre eti ubo bidie kyerɛ sɛ oni abre wo ba sɛ na brantie de we sɛ kampanyimfo adwuma na we so sim sɛ amamre de ntontwene nti enipa yin de ni akra ye nyina ye de ya Roma ya na ofri ahaya na mfri na sɛ mo danta na de na ahye nikai ene sɛ danta ne de o se matu kwan if you akontom na aba o be ba na ya onyina wie ye buro ansa na ya hyefa okay enti sɛ me ma ba betom de amintimi molanta mane na sɛ wo de anya ready ntra okay that is that say ye nwram sɛ de meka no na ye nko efie na ye nkɔre emaburu no bi ana ye ne wo mo adi nkomo no ye refie na ye ne nananom bi aha ana mamra ne amane na nkasa no ekoso aha ana nananom adi bepie na yakohu neni nkomo aka eti sawra dantani bi ana omo amomo a wo mabɔ no ha no yewuram na yankɔ mpanyimfo no na afi yankɔ de ekoso mpacho ma memra kakra na yankɔ bɔ nkomo na hu bosomfo wa ha no a ya ne be bɔ nkomo kakra ye bisan asamba akomienu pe wada roma wontimi nkasa ho okay wan na metimi na kasa okay ya bese ye hu ne ekoso wei a kyerɛ sɛ wei yɛ mpanyimfo a omudi ade ɔbɛkɔnkɔ no ɛyɛ mbaba kwa age no na odi na lefa kɔnkɔ ya boku la konya baako ɛne mbaba kwa age no so a owu yɛ no ɔnso konya baako ko yɛ ɔtena hɔ kpɔsom panyin na ase no ɛde saa na sɛbe wei kɔ ne kra ki a akonya na watena so no ebe punu saa ɛne fɛ na punwa no okay na bidie ya mode abobɔ yi sɛ na bidie no ɛyɛ ade a ya bottom kasi ya pesa sima ntoa Nkoranza wana ode baaye kamwa wo twa fra mu no ya dino to fra mu a mu twae no omo ti omo ni no omko na osidie bi fa best man kuma sa bia na afi bia ho yetum e dia no ode kai na ode wa mo danta ni bi danta no e wo panyimfo e mo okay
Komfo obi na mo no sa komfo chiame achiamoa ena do beswa wo hene no botomfo no ko tete no danta no mo no munya atare do mo buru chenchen e dia mo enta mo sa ade no eti we ya de kwai we ye firi wa bosom na opie no anadwe no ya wo to nsoro mu twae no o de kosia ba ko be he nsem ene ye de kwa kwa chense tuntumu no ofiri mu no ye de chense enukore yore cheni wi afa no obesoa ya tu bi kashire obegya bosom no asifom ti kashire no Nkoranza ni fahene se etoyi a omepagya kwakire no like sa afi no moni bia den enim Patrick Frose efrem kodwaje ye no panyi kodwaje ene bo komonti ento so komfo kwaje ba ni bi no pa ne me wo to so be say awo mu na na di machi sa oh okay ntina we na nyanchen kura opanyi kwaje ochichiri Bredi kura no ne ba what oto ne ho okay e wo juara sa se de wo no juara no e wo na pa me to no ho ade busa yan kwai ye da so fagiri kwaje opanyi ni kire mu kire no wo so be kura kosua eti bosomfo no na ya sa aso ano awia no mu no oti apakam ana wahye eye ofra kente ane ade ono na sese ya sa aso ano no akosua no ehye ne nsam no eti sade opanyi ni kire mu kire no eno ne yawo sa ekoso sesi anya asam ketwa yadere kwa asan ono okwa ya amamra obeso abosom no na afeye wo ma bontini mu na wahim so na afei amamra ne amane no ena de no yade aba awieye no edi sade ye kire mu kire no empanyimfo pa ana amodanta no wo mo ade kire amamra ne amane danta ne mo no ewo mo ewo dua mo sadade bro wo mo de aya empanyimfo de abobo masene eno na ekoso ha na aya amamra tetetetetete entende edi besinne ana yenua no mo Bredi wo muguso a wo mo sei akakra ya de bosomfo eko kosia na ehye nsam wo somuden sane be ya emfri na emo honom ahe Nyansapo so ye be koso bia na ha ana abenya emu enchemu ni yi nkakra babia yede ne koye awianum no ehwa ne yesade ne ko anwumrei na wakoye amamre ne amane na we no Nkoranza ahene ana musini ebebabi na waba behwe se ne be amamre ne amane ni nyina no ebe koso tote pepepe ewo ehonum a enye asemketwa abagwasem ekiremu a opanyi bia ne efe ne sakwa agei ono na ochichiri kuro yi na de ekoba yenie na one ne yire eda honom osori amachi bi sa obekọ na wakogu ensuo enumu ana fofia ntoata na wadwa baba omawo ne ya kwa agei agiraye kwa agei yira numu no wo musi nchene so saa tantetimbremu awe opanyi kwa agei ya wo ma hu no enu ache na obi yi o masutire sade na fo anso so mo gbo ntwene na obepie aba apa opanyi kwaje epie a wobaaye na yese nananu motia ana abefo opanyi kwaje adina kwose baabie na o matete na wo muyi ni ma ne baaye ono no chichi kura ye gina so friend se Bredi na bosom kase a ono no osom no ade ane etia emframa sa ane ye fra bosumi a chese anya asamketwa awo Bredi ane ne patama sese kofiafo komfo ana yasoa no a sese yakwaya amamra ne amane sede yete ya omukiremu no kosia na ekura no ekirem se wasom oman mu a anya de a wojemu afen wo kwaso abosom no na afei amamra ne amane wo no yakwa kwato kasire eti yeduro no ma
ye baby sakashito no sani asechire esitie mami mi se mi re kashito na asechire sai wanyene wadawroma afibia dura sabi ye de ewura ko sabi eye na so ne yeso na sabi akoya abamre ama yewura na yakotu kashire ne be kire afi no sabi bosomo no bibiboni ebesi wo kuro ni mu no ono ehwo ne yatu kashire ni wi a bosomo no ebe me yahu se ade se ne besi bibiboni bia su ni ho a bosomo no so be me yahu wo kashire ni mu na sabi efi su abakuro ni mu a kashire tuo no na be me yahu ti wada wo na busi na se awuwu na no mabasabi ebesi mu ewa afi mu a kashire tuo no na be me yahu wada wo amamre hu hia pa amamre hu hia pa na nne de ne yeria na yewie yekɔ ne yekɔ so abosom ne wie ne yɛ amamre nyinaa ma ne wie a afe na yaba atimi asintum panso adi agorama obi atimi asa yenye sa amamre we ya obi yentimi nya hwe ensa sa na ya na sepa abja for na se eno no enye asem ketwa eno ti opanyini kwagye ni krom ana sese ye we ya yadri yakwa kwaso abosom no na afi yato kashito na afi yehu sa ampa afi se na niema ebesi akọ ade ama oman no Bredi kroi ani mumma a womu eti bosomfo ani aso na okura kosua ewo ne nsemu a wasom bokọ a won kan kese se ne be ya enko frinto na enko pai eho yewuso a yakwa enye asebketo akwa ye de ani kiremu a oba bia yakombo afisia twene no eho ane ye de ani kiremu na yakwa akwa sa amamre ene amane we nso Appiah ebedwa ewa ha no sana etam no ana wo ma mo bo ne sana enye asebketo akwa emema tentra nwama kentra nwam ana ye se wo ye we ana ye se oye obrafo a enye asebketo na anya samkotwa kosiano na ekura bosomfo no kosiano na ekura bosomfo no kosiano na ekura bosomfo no na wo munyira nso yo opanyini kwaje ochichiri kuroi ne ma ana ne wo mo etebedja sa opanyini kwaje na sefo ana wo mu ekura mamre no ane amane mfiri tetete dia o mu papa ja to a wo mu guso a wo me bosomfo no ya ne ba konfo ne ya so ne nsa ane ade no ono so aya ne ba o mu asafo a enei osani no na sobosomni no fa camera no to no so mame osani wa retired soldier ono ana osomosomfo no retired soldier opanyini kwaje ochichiri kwei ne ba ane ono nso wono osobosomfo no a anya asamketo a wa ha no eti amamre ne amane na akoso wa ne sabe anya wo mo nko school ana eye omo mu nimte ana omo yesa amamre ane amane a ekire nyame ya adoma bosuma abaswa okrachi ni pa kra ana kasepa owo mu no obeba abaswa no ha no ma anya asamketo e wa ha ene yade ani ahu ne yade asonso ebete de ebekoso ha nyina oba nso nko akon eruti na we no ema anka shire Bono ehona aya mema nko a ana wo mabo shire na wo mamotam na wo yesa amane no oba ankoko eti na aya mema nko a ana abo shire no na wo mamotam a wo mabo bidia wo bode aye na wu se oba bia aka ho no eti wu bi sasa adan ana manka ho a asechire eno no osani na osuni nua bosomfo no wotimi se osoni ema yie pa na atese oye osani ampa yese osoja nia ana edisa akun akoko anu pen onu na mre bi Nyansapo ni di nkomo na o kire mu se ni papa busumi aje ne nkwa esevu na bra wo mu kokon a etututu oba mu no oye nipa ba ko a etu anka no eno nam so ma ni nuanom na yonkofo a omo ya asrafo a ono omo ko sa akon no ombaji ni di abepa na sampa a no omo mfa ne eni agro na ewom so oye osa ni die nanso ni papa amamre ani amane no ontoto ne fom a wasomu a ene wa retired soldier ono na so ni nua na mo hwe no kama e screen so a enya asemketwa eti bosomfo aye kwaje ba osani a woso no kwaje ba konfo aye kwaje ba ana fe ne granso Appiah ani ni nua no maka nyina wo mo na wo maso amamre num ani amane no edi besi ena amene wo kase
kakra atan honom na yaduru awie no atan honom na yaduru awie no atan honom na yaduru awie no otimi say retired soldier osoniema mom yan fan kontam na enya adeketwa na eso soldier no enya adeketwa kra awia ne ba no oti apaka na so na de enipa ko ho na anwumre yi ote ono akasa ni mia ekon ho na ote a enye asem ketwa wa ha se muhuno asyo ne aba beduru aha na obesoa bosom na esiwo no yehu se ese eye enhuma bi ene aka kan bomu esoro no eyetuntum ese bibi te se kotokro bi ehye ni mu mienu ene yehu se eye bibi te se de poma akuma enso gugu animu a enye asemketwa obesoa bosom no a esiwo no aha na yese obeto kashiri na afe yehu se afi se na niema ebesi akọ ede ama enti ya de bosomfo na aba ama watena se kone komfo enso etene nchen ewo ho achiame wo ho wasra ni na no so bosomfo ono ogina ni mu ha sesia no ono eye retired soldier opanyini kwa agye ochichi Bredi kurei ne ba na eno no ono na ogina ni mu ha sesia aha ona odan ne ho no a wa monetam kama aboni bidie mu no ti amamre ne amane no na ebeto aso akono de ekura no no na ya wo mo boro no na wo mo de aye tam no na efo a wo mo kirema eyedua ena wo mo de yesa etami a wo mo abono ewo ehwei enti enne se de medical haka no ye de ani ehu ye de asonso ebete aho abakwasem ne ho amane a ebetwa egu ewa hanom ebre obesoa no na ntwene ka bomu no ewo se obi a twe ne ho na enchiremu a wahwe na odane ato na bebo de a ene ne nyi obi ne kumantwi bosi we mame anyum ba na mo tutu e bosom ne ba ya akwa ba ya de mama bosom ne ba ya na akwa ba anyum amoto de mama mana akwa ya mana akwa ba ya mana akwa ba ya de ya mana akwa ba wo de kompanya na akwa bo ya mana akwa ba ko je ko tanko ma akwa bo eti magofo man ya bramo say ana edi ndia nam so me maami ni nkomo mama ya ne maami omo nyum na ya no omudi nkomo so ape bibi atie maami we dia mu yeyi e kire say ya kire say ya bosumo no ko de ma de bia nan ni na no wafi dia be kana kwa ba okay ha okay adam ma mo de say de bia nan na fe ne yi na pie no aya no ma mo de ma na kwa ba yes yari mana kwa ba okay what the actual fear be say ni be nsuni na da bia ubusu a buko ya from say so do for okay any ya to no ma boso no ko obesane e na obeba nyina eti ma ameto ade ne betumi asi oh ede amamra e ba to ya mpanyifo itam dia so ye na ofidi atie no nkrofo ni watam se to sabo so
Amedia Afrobian and Adana. You mean a minute, Mamma. I think you put on by a look. So, when you put on after the bubble, where's the car? See, Mr. Mayor, I mean, who mistake you? Oh, no. Young son, your name.
abusuafo enti eno no bosom no na sese won se eye bosomfo no Appiah na ode asoa no bosom no na bosomfo no Appiah ode asoa no aha ena o se ye to kashire a ombe no ma to kashire no na afi mu nchiremu nso atoazo edo no a won se e koso sesi a e wo hono no Freko enim sebe odwampopo bi esi kro nimu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabu nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fefem ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame